Entwaso na yeguswa ya wabambofo adwuma won mo ye meka say owura bi a wanya mfie aduanan enum ono so yakwa akwakire no won mo ehunu nuboni bi ewo no ho ewo Pankrono bronu bi wo Kumase wa Asante Mantemu. Asante Mantem here pose Adom natan Kasee mu de krata piedwa ebo mamuni nyina amane se enei onsa ka owura bi a wosusu se wodi nuboni ho dwa ewo Pankrono eno ewo otafo abatromposo aso ewo Asante Mantem ha wo kire se epu busumi nefo na etoso enum na won atan ya omo na hwe etu enuboni so sa omunya na ntiye bi se owura yi edi nuboni ho dwa ewo Pankrono enne mpotem a wo ma wo ho ye ha se obetu ne so esa na o kire se bra okoduru wo no na owura yi ejina ne pono a otumu apentem adwane a aposifo eche no na bra wo kire se okowura eda na otumu no hu se enuboni wa bobi doboa na de sari tape afefa ho akyekye ne be se aduasa enkro de agu efiwa swemu a enu akyi nso wasan so abobi doboa be se du enso egu fa akofoforo a wosesa ne nyina na bra wo kire se ototo na no owura yi ekire se dan a ogina ne mu no nya ne dan na emom ne girlfriend a yefe na Nita enna damfo yefe ne Cindy dan enna oye so be stra wo mo ba ebe hu se wo munyina eni ho a wo hwe ato apuno mu aposifo kyerese se de be ya obehu asem no nokrenti osesa ne eme de chiabrantie ka ho kyerese okoye forensic audit e de apemu nhwemu pa ne nyina emu no abrantie osusu se wodi no bone ho dwemprempren oguso ewo aposifo akate a wo mo eye nhwemu ape enkofuko mienu a wo bo omudin enso e de aka ho do maba begina emranim aposifo fa so si wona pagya so twoma emu nyina nkra se wo mo wo ho se wo mo ebeko atia bonofo sema e wo ye mpotem ne sa yesu nti wo sere adehye do na ase munya ntie se nkofukuo bi ana se obi hye baabi ye ne bonfo sem bi ana wodi no bone hu dwa tempa na watia posifo na sa de be ya obetimi atu won so sa aboa ma ye mpotem asetena asomdwe atimi aba ho sa nkrato DSP Godwin hia no ye posi kasa ma afo Asante Mantem ha ensa na ehya ase amansan chia me kwadwo be miriko ama ne bo Asante Mantem.